Penny say titi will become titi will be chere. And yes, titi will become not titi will be chere dear. Me busa say asante efri hen. Ibi mu chere say asante efri bon bi mu eno be pia asante manso. Ibi mu chere say ofi atweaban so eno sande ba fom. Abakosam chere say asante emusie bi ede kan wo ho bo mu ma enne wabeya asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din asante nkabom de edikan ene asante nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho say yeden asante nkabom edikan de ba ye na enyina na mu asante nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me de gp so be kama ho memenda ene kwase ada bia ewo na Kusi TV ene na Kusi media so na mde sa adwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa ken kan se bi nyina memenda ene kwase ada bia medamwase